Efesofoɔ nwoma tinsia. Mma ne awofoɔ. Mma, montie mo awofoɔ asɛm wɔ Awurade mu, ɛfiri sɛ saa na ɛyɛ. Di w'agya ne wo maame ni. Yei ne mmaransɛm a ɛdi kan a bɔhyɛ ka ho, na asi wo yie na wo nna nso aware asase yi so. Agyanom, monhyɛ mo mma abufuo, na mmom, montete wɔn wɔ Awurade nkyerɛkyerɛ mu. Nkoa ne awuranom. Nkoa, momfa obuo ne osuro mfira akoma pa mu nyɛ ositie ma mo honam fam wuranom, sɛdeɛ mobɛyɛ ositie ama Kristo no ara. Monyɛ sitie ma wɔn. Ɛnyɛ sɛ mobɛsɔ wɔn ani wɔ berɛ a wɔrehwɛ mo nko ara, na mmom, monyɛ sɛ Kristo nko a mofiri mo akoma mu yɛ Onyankopɔn apɛdeɛ. Momfa mo akoma nyinaa nsom sɛdeɛ mosom Awurade a ɛnyɛ nnipa, ɛfiri sɛ monim sɛ adwuma pa biara a obi yɛ no, sɛ ɔyɛ ɔsomfoɔ anaa ɔde ne ho no, Awurade bɛtua no so ka. Awuranom, saa ara na mo nso monyɛ mo asomfoɔ. Monnyaa wɔn ahunahuna, ɛfiri sɛ mo ne mo asomfoɔ nyinaa wɔ wura baako a ɔwɔ soro, na ɔno deɛ ɔnhwɛ animu. Onyankopɔn akodeɛ. Deɛ ɛtwa toɔ ne sɛ monyɛ den wɔ ne tumi kɛseɛ no mu. Monhyɛ Onyankopɔn akodeɛ nyinaa na moatumi agyina ɔbonsam nhyehyɛeɛ ano, ɛfiri sɛ ɛnyɛ yɛne mogya ne honam na anya, na mmom yɛne mpaninnie ne tumidie ne ewiase yi sum mu atumfoɔ ne ahohombɔne a ɛwɔ soro hɔ na anya. Yei enti monhyɛ Onyankopɔn akodeɛ nyinaa, na sɛ dabɔne no ba a moatumi agyina, na mowie biribiara a moagyina pintiin. Enti monnyina pintiin na momfa nokorɛ mmɔ mo asene, na monhyɛ tenenee nkataboɔ, na momfa asɛmpa no asomdwoeɛ no nhyehyɛ mo nan. Yeinom nyinaa akyi no, momfa gyidie kyɛm, deɛ mode bɛdum ɔbɔnefoɔ bɛma a ɛrederɛ no. Momfa nkwagyeɛ dadeɛ kyɛ ne honhom no akofena a ɛyɛ Onyankopɔn asɛm no. Ɛberɛ nyinaa mo mmɔmmɔ mpaeɛ wɔ honhom mu, mpaebɔ ahodoɔ ne nkotosire mu. Yei enti monna mo ho so, na mommɔ mpaeɛ ma ahotefoɔ.